Praise God and hallelujah. Odofo, onyame onshira bebree. Onyame nye okese. Onyame ntere wahye mo na omie kwan fanto bebi akwan na. Odom berima no, ono owo ho ma meni wo nyina. Ye ka se enase. Ayeye enka fo ne ntonto enka wodin. With Jesus Christ din mo. Odofo, onyame ti asefo no wo ho se yɛde yɛn ho to no so a ebetimi ayɛ yie. Ɛno nti na de Awurade yɛgya yɛn ho nyinaa hyɛ wo nsa. Sɛ Awurade fa w'akwan wɔ yɛn abrabɔ mu. Tutu yɛn anammɔ ma yɛn. Na ma wo kronkron nkyerɛ yɛn w'asɛm ase. Na Awurade yɛtimi ate w'asɛm ase de to anammɔ ahyɛ w'anionyam wɔ Yesu Kristo din mu na yɛabɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfo me ma wakɔ ababiam de ba wo te ase sɛn dwumadie yi so. Na yɛafa yɛakenka nsɛm no efi Marko asɛmpa no eti dumienu ne kyikyem aduanan baako edi kosi aduanan nnan. Adɔfo me nti Awurade asɛm. Eti fi asɛm ne se okunani no afɔrebɔ. Na se ebra Yesu Kristo ɔtena ase na bibi ɔte na n'ani tua offering bowl no n'ani tua bowl na yɛde offering egu mu no. Na nipa akɛse sikafo akɛse bebree de sika bɛtutu mu sika akɛse. Na afi ohun okunani bi a ɔno nso no kita enanke bɛka sɛ 1 cent mmienu. Anampa ebia na ebesampo akyɛnsa na odi begu mu. Na Yesu frɛ n'asuafo no ka kyerɛ ɔmo sɛ monhwɛ okunani yi ɔno ɛna ofiri n'akoma mu eyi nti ɔno ɛna Onyankopɔn bɛhyira no. Ɔmo aka no mo yi sika akɛse no nyinaa ɛyɛ ɔmo mfa so no mu bibi kete brɔfo bɛka sɛ peanut bi ɛna wɔyi de abɛto mu. Na esan sɛ ɔmo nye sika akɛse nti no wadwom bɛyɛ sɛ ɔmo ɛna ɔmo ayɛ mɛka sɛ ɔmo ayɛ nea ɛkyɛn so. Nanso Onyame asɛm kyerɛ yɛn dɛ sɛ ɛnte saa. Ɔma yɛ bibi a etwa sɛ efiri yakoma mu. Woyi bibi a Awurade a ɛsɛ sɛ efi wakoma mu. Yɛnka ho sɛ wiase ɛda hɔ kɛse nyinara. Onyankopɔn no mu nsɛm na ɛhyehyɛ yo. Tumi a ɛwɔ asɛm no mu a ɛyɛ Yesu Kristo Nyame nkwati na ambɔ hwee anyɛ hwee no. Ɔno ɛne asɛm na Onyankopɔn de bɔ wiase. Ɔdɔfoɔ, ɛno nti ne yehu ne sɛ Onyankopɔn de Yesu ɛbɔ wiase san gyaa Yesu mu ɛma ne bewu de gye yɛn nkwa de a na kyɛ sɛ yɛn nso so biribi a yɛyɛ ama Awurade bia no etwa sɛ yɛfi yɛn mu adeɛ nyinaa na yɛyɛ. Sika na wobɛyi no ɛmoa na wode kɔboa ebusuani bi no obi biara Nyame de na to okoma so bi a ɔpɛ sɛ woboa no mpakyɛ ɛmfi amememfi mu ɛnyɛ ɛnte saa nhyira bi ani so. Ebia nipa bɛbɔ nsɛm ama wo nanso nhyira bi ani so. Ebia yɛbɔ afɔreɛ obi ani tua sɛ woyi 50 woyi 100 woyi 500 wobɛtwa so aba ɛdeɛ na mmom wanhwɛ no yɛ saa aba no ɛbɛyɛ asase so deɛ pɛ. Ɛno nti na obiara ɔwɔ wiase mu so yi ma Onyame hyira no physically nso. So ɔyɛ ogyidini so ɔnyɛ ogyidini Onyame bɛhyira no physically na mmom nea wofiri wakoma mu ayi no nso deɛ ɛneɛ ɛho ade kan sɛ japadeɛ anaasɛ ademudeɛ ɛwɔ soro. Mobɛka Bible sɛ yɛngya yademudeɛ hyehyɛ yademudeɛ ɛwɔ soro. Ɛhɔ nsuo ogya ewifoɔ nkanare entimi enka no. Na saa yademudeɛ no ɔdɔfoɔ ɛyɛ ade a Onyankopɔn de siesie yɛkyi ɛde ama yɛn. Ne yɛbɛfiri yakoma mu bɛyɛ bia no yɛgye ho nhyira wɔ asase so no na yɛtwa ho aba nso so ɛwɔ soro. Ɛno ɛka nneɛma a Nyame asɛm ahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ no ho. Asɛm no nso yɛ Yesu. Nti Yesu ka biribi sɛ wodɔ me a wobɛdi m'ahyɛdeɛ so. Ɛno nti adɔfo nom momma yɛnyi mfiri yakoma mu. Ne yɛbɛtumi ama biara no yɛnyi mfiri yakoma mu sɛ yɛbere ɛnyɛ sika nko a na yɛyi ɛma yɛbere mpo a yɛnya ɛde yɛ Nyame adwuma. Ɛyɛ ɔma ne bia
Ɛfisɛ sɛ Onyankopɔn de dwumadie bi hyɛ wo nsa na woanyi wo yam anyɛ a, ɛho nhyira ne nsunsuansoɔ no ɛntumi ɛnyɛ adwuma. Ɔdɔfoɔ, ne ɔfoforɔ nkyɛ asɛm yi, ɛno nso ɛyɛ ɔma no bia. Na twe ɔfoforɔ adwene brɛ Nyame so. Na Onyankopɔn bɛhyira wo ɛnnɛ ne wo nkwa nda nyinaa. Wɔ Yesu din mu. Amen.